Agina konson so atu ko twa mansa tuo. Obi apoya gusi sile kwa brafo so. Masi anyima ye. Da so kotrata da ho na me di abawa no a. Fe na se ba ma me mo piafo. Abasai. Basa mo fanye me. Eh, akomko. Awa city boys so te wa beti. Yenti bi fani kan nantie. Papa. Obi do fa koda ba bi basa. Edida ni sa ye fura wa ni wiase e dinkra. Womi anom san kata ya rewo yi so abobo rensa me wi magwe. Papa. Ye. Mama se me frɛ wo ma. Was frɛ me se mende. Asɛm na yego so kana papa wo na ye Berma wo nkwa na obetimi abegina yi. Enti me sra wo besemi ya. Se me ti abra me yale. Me ya me wo wi. Ti ameti ya me wo botaye ti ameti ya. Me ti me so le ma ho me kan se me ti me di asɛm na ba. Wo ko me ka kyerɛ se wonyai. Na me boa me ho me kwa akoka. Papa, onyai no fa asɛm no nto ho. Na boa wa akoka na da be na be boa ho yi. Ense me wo ho ni na ni ti me kawie. Me ba nyoma wo tru ni sɛ wo si him ho. Sisi a wo yare papa. Mafià. Yan kukura asɛm ne mbra wa. Be na otwekura ni. Me da ho sa. So de me no de etifia yi. Wo hwɛ me. Me yai. Mate. Ade tsna ono bonya me kwa ko bona man. Iyo. Sani amopa na munsa kan. Sasa. Tamfu mosle o. Ayo ho ba ku konyini. Asema me ka bia ni wa ode asem. Wo kwa na mkacha se jai. Na asemi mi ameka. Na agigina mu. Na agigina mu. Asamba abagia gina mu cha. Na oh hete asem. Obi a wanta ma bia woni ni wo beef. Mawula papa. Ya me die. Oh we. So badi ka makati wa dada. Na me kasa wo mfa. Me say etuo yi akwa etuo di aman. Etuo chichire busu, etuo chichire kuro, etuo bokuro. Ade na me ni wadi nkomo dada na mpese odo adwe be ma. Papa. Yeah. Ade iti na opese wo yesa. Papa die pa anyama wu. Wo da sen pa na be papa. Papa me ma fa o se me papa. Emfa me sa. Esa nsa wo ba ye me yonko. O ye o ya me ma me prekope. Ono adua na ma me de me sa betum dibi. Nti nya fa abo me no nda so. Oh. Beso papa. Asema me no wo kan. Enya asema ye twifa so. Eya asema wo so nya abotere ma me. Beso le fansa to le kasa. Me ba na wa fa ne se wonu ya no fa se wonu ya ye dai. Fa ne Papa. Oh, me say. Oh. Ewura. Oh, right. Papa me Yes, I read. A plan of plan I walk in. When you go. Hey, Oh, my mother never one me. Me Nino. I mean, I'm a jump performer. You go ye. Papa na me me ho kuma. Me wo ban Caron me me John Kwame na e kwa ba no. E na de o senyo ba. Yana didn't see. Me na didn't see. I'm a coffin is quite. Me here, when you quite them over so what way I buy ya. Na jini say. Me carry your mama banty. Say ana menyi na wo hawo. Permanent am menton. Papa. Me ya O kan yo mu awa ban. Je o poma. Me wonya banti o bi so. O ti bi nya hwe. Enya banti o bi so. Ewura. Eti se say. Ayiko. Hey! Papa. Yo kan na kasa. Eh. Usa o ti ni. Kuni hana me kasa me ba na oda makoma so. Me da be da wonsunum. Wonsunum na me da. Papa, obeyi mama keseti o mama Wa Canada. Karo. What dada? Karo. Kwanu tu. Hey, O de Once what je me. nya Papa. Oh, ba me catch us say, me to be no champion. O say agi na nya adwuma ni padua na bere. Sama anya fast ya. Enka akura en kwata teme ne ntem. Enya what Papa gina ho. Oh, Papa, ade awi. se wonnan. Me kura ansa wo kwa me se me nan. We me tia so kura entia. Karo. What say? Papa, you can person ka sa sinyo ba no. What's the other one? Oh, find it to cancel. Jimmy. Mitini na. Ena wo po me. Ya ko find su kwaso ya pe. Ya ko find su kwaso. Me ba no ya pe. Ti dia na kan ka o kwachi. Na me dwama no.
Wo Johnny na me saw. Ka wo pan wo de ko the same thing. Wo na atenti. Why are they what? Na me shira say wo ka no kure. Na wo papa de. Wo. Wo ba jiedi. Mami eh. Papa we pa. Who say when you fast? Who say when you fast? I don't know where you are. Kale. Na papa sana na nyane. Afia me anam papa na. Me anam papa na. Jagwa sasa na benya asem.